Abusia naso ya da twede amponya nkrompa se sakachama da boje moje die mafusa ne yanti atenka moni bia eno mpetuetua no mpesu na wede teta wede so yetisi mu ne enya nsem ne bia boa no ba bia wo bia no anwumre ye ba ne ye de ababesom nsem na so ya anwumre no edo so pa na poso eni mampani na nanu dan kwa kufuado wachima pese be ma boda ogusu ato na pro boso wasantema se ya eno de aso abofom so ami interchange contract se kwa kugina so no pa wi anwumre na jodesium wo makukuru ede esi wono mo a ye de ani de akire ye koso Sompa FM nsɛmtwefo ye de bebremo mraso adwani o wo mraso adwafie ma adesia wo mo manhia south abato mpesua so Dr. Matthew Poku Prempa no na sadma ne se na ponu wo kire se kumase nsɛmtwefo ya bo wono mo pa se yengu MPP abaya ni mase ugidi wa rehemu se nyankopɔ bepegu ama bonsam de yetampiku atwini mi de asɛm nti ɛna ma papa yika sansemi ye be kɔne akwakutie ne nsɛm no mu nkire mu ɛndi si amanyo ko no soso ya hoboa no mato aba awɔ mpesua de mantama hudonum no ma yewura no mu a ebedi amanyoko nanim na adwa ne che eye nkrapompire mantamu a ya te se na vertin koso na ekosi senie yebedi echi ne yabom nkomo anwumre pa BC exams ya mani ye nuanum nkuma no wo mo cha ase enra no na so Sompa FM nsɛmtwefo de ani bedi echi anwumre na yabusa sa akwada no a wo kɔtro BC exams e obarekase a yeso wo tro exams no wo ka cha vigilator ne se sebi opeso okoja ne nan wo ma ne kwan anko a sebi mpredua so ne gu no ho e wo exams hall no akwa akosi senie abusuan ye bebo echi ne yadi nkomo na anwumre ye tete anwasem bi yesi funu bi enyane ewa simfusu ifunu wanyane ewa simfusu yebekɔ na yakwa kodin koma nwumre pa ewa simfusu ne mpotemu abusia weni afufro pi ni akekese ni ya ne se kasia ba bia wo bia no nwumre ye ba na ye de ababesomo ye ka mo se kasia ye free Sompa 93.1 FM so kumase no ebebu mfumpa na twa pesa dada no ho eye chia kwa kofa Sompa 98.9 FM so osunyan ene ne nkwado Sompa 98.9 FM osunyan ene ne mpotemu kasia kwa kofa so wadwenche no nsusu yobetimi dia baba dom yen wabra wo kan ho awo social media platforms ahodo ne nyina so uko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM do adwenche no nsusu no bia ono mo a yeguso a yebe kase no mamuo no yebe kenkai ede ama na uko YouTube wa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wo subscribe na do adwenche no nsusu no matoto ono mo yeguso a kase yebe de mamuo no yebe kenka adwenche ne nyina ede amamom abusuya midini nsesan na ya obo amalibi aboga yenyemre na afin nsam no mobrodo nchu yenkwai na yenkotutu na sre eni abasa emfa emamo yaremo hyase de free mampani na nadu danko akufuado wachima pese be maboda na tena ye mamo ni tua si yabo mama ne yesa mampani na nadu danko akufuado ba bedi na 4 days mu a wa santema ntema se ya odna ni kotwa wisi anu ne tia santema ba behwe enwuma abadi sika hyemu a ekoso wa santema ntema se ne yesi kro na ne o mawie susu na ne eja wa bia no ma de hye na nya so mfaso na mampani na nadu danko akufuado aproba wo hyase na no kwasi ada no adwo wa de hyehye so ene de toso miensa si ene mo kasei enfo ne abrewa sasabra ye ne kotodwa nyina akiri no abrewa bomode aye bro ayipuma kwamu a so ami interchange ayaka wasam no a ene mampani na adudan kwa kufodo ede aso akwa fomu a contractor se kwa kogina so na ne anopa wie nwuma na jodesium o ma yeso adwuma ama Ghana ma de hye ne adehia ye wa sentiment se yenya so emfaso mampani na adudan kwa kufodo kire se so don for ya dom na sa so ami interchange a kwasi broni beka ne se eye 40 no so mu wi a traffic ye so betie kumase abonte so nya asem ketwa enen ko kumase nkom adehia nam kumase srem Burkina Faso ni ade nyina no emfaso a ede bebro mayi enya asem ketwa mampani na adudan kwa kufodo nkire mu a wode ma kakra mra ne wode asobofom samra na about abonte so kakra ni Swami Interchange will be the first 4-tier interchange in the Ashanti region and the second in Ghana after the Pokwase interchange, which I commissioned on 9th July 2021. Once completed, it will address the perennial congestion experienced around
the Swami roundabout and improve urban mobility within the greater Kumasi metropolitan area, and will consist of the following: a 4-tier interchange at the current Swami roundabout, an overpass at the Abreport junction, an overpass at Grofom junction, an overpass at Anumanji junction, an overpass at Magazine New Road junction, and an overpass at the Busia Krowa junction. As you can see, it is not just a one interchange project, but a 6-in-1 interchange project package, the first of its kind in the country. Apart from this project, government is tackling critical road projects throughout the country in a holistic manner, so that every part of Ghana shall have quality all-weather roads. In the Ashanti region alone, the Akufo-Addo government has completed asphalt overlay of 295 kilometers of roads since 2017. Some of the beneficiary areas include Kumasi Metropolitan Assembly, that is in Sumi, Nishayaso, and Bantama, Asokwa, Uforikro, Kwadaso, Suame, Otafo, Asokore Mampong, Bekwai, Obuasi, Edeso, Drabe, Central East, IEF Idase, Asante Mampong, and the Trima Uwebiaja South. Again, government has completed the construction of 100 kilometers of local roads in Kumasi, which is undertaken by MS Contractor. The beneficiary assemblies are Kumasi Metropolitan, Asokwa, Kwadaso, Uforikro, Siame, and Tafo, Pankrono. In addition to the 100 kilometers of local roads I just mentioned, the Department of Urban Roads has completed another 75 kilometers of town roads in Ashanti, including the Kwai Town Roads, Kwamo Town Roads, Menshia Town Roads, Bokro, and Ejiso Kwaso Town Road. And I want to know my cancer, Papa, as I know was at the bed. Baku, when you know, and about the question, and then. Abusia Frame Dani Ranwa na Seno Mampani na Nadu Danko Akufo-Addo Watchman PSA Bema Poda no wo chechi nsembu no so wo namu a wo nka nsem papa mfa no ho no wo manimo eba begu ase ne ebegu ase chena ene na de chie nyina ne nyina niam papa wo ye no wasantema ntema se ya nipa binimo ne namu ena Mampani na Nadu Danko Akufo-Addo mfiensie ne a wo bedi ade asante ye wunhwe na Mampani kire se wo ne omo ke kasa nsem ne nyina no wo manim gu ase atwem ene di wo manim ba nyina ye nyuma papa wo ye no wasantema ntema sei entia na osofo hwe akwanye e de akwantempa wonsam so eye honorable Kwasi Amwako Ata wono soso di adesereto contractors nanim se adwuma no mo ba be nya adwuma ketoa na bia soso mo ba be ye adwuma no eye bia baako a ahyen edi asemfire pa enya asem keto nti obesere wonum so mo nyuma ni bi wo honum na so mbetima ye na anadwo a wo mo enye na anadwo se be ye na traffic em ko big bomb peso se ya peso manfo ehon konkochiri won mu bia ena no eche wo sreye se dwuma no so mo ba be no mo we se emranche de maba wo so me abaton peso so ene asantema ntama se benya so mfa so se e Messi no mo fo mo a ena ma nyoma dwene so mo kwakofe bia firi ba bia e o Messi fogu Kumasi e o Messi fogu Swame o mo fo mo no mo so mo nya dwuma ne bi enye Honorable Kwasi Amwako Ata. I will urge the contractors to do a lot of night time work in order to finish the work on time and to minimize the inconveniences to the traveling public. Ladies and gentlemen, the Ministry of Roads and Highways will ensure that the works are completed in accordance with our standards and specifications. Before I sit down, I want to plead with the contractors. The same contractor for no papa say on share a dreamer yasia within Swami and East area. Artisans are on Waha
on Samuel Juma because of the local content. Muma won opportunity. Na Juma Kesia Mubaya Wahano. Yama any Yakadano Ebenya Juma. Ye were GD were contractor Obey Juma Papa. So your contractor Kesia Wayama Juma. And the capacity and the efficiency of the contractor are comparable to any contractor anywhere in the world. On work capacity, Rambo on work capacity, Papa. Until on share agreement Yasia, President Akufo-Addo Adaroma, and now Odi Sophie bought for me immediately a Juma Shasia. And Major President Anemu Ashe Otufo Otibokoso Nananum Ani Kumasi Ashanti Bob said this work and stalled that until completion. He said, Sir Obia M1. Yes, no pain, no gain. Construction via site. And the inconvenience is kakra beba. Open year, open. Yamwa contractor no. Now want to mean ya papa. My inconvenience is kakra beba bia. Yenya abutre ema contractor no. Then the contractors must also respect the rights of the people. Traffic management must be ensured. And some will provide safety at one site. Nobody should take our people for granted. Minister for Parliamentary Affairs. Now, the this is Jesus Christ. Odifo biani and monyam ewo Odifo biani and monyam ewo Naka, if you know the worth of Honorable Chairman Sabonsu, project ya yeye, muni juma wadi wa hu, onwani constituency, ebra wa bre near juma ya wa. Abusia wa yamraso gani o wamraso ge fiema de so mo ati wa West Abaton peso so no akrona saso yesoafo a ohwe akwantimpon ye ene akwanso ho nsensem no bokwasi amoakwata ne yetene nka ne nyina eye ne so me interchange a mampani na nadodan kwakufa de aso bebo fom ene wo sre se wedie no pay no gain you eba ni seye no adwadifo amoto wo no me besesa mo ne yamagu ba bie mo amoye adwuma ho no mo a ebie betumu de afri ho no ne nyina eye se beye ne ye nyina ho bayin hare na kumase ebetumpo na konanim entia na abusia ye ka so so me interchange ne so a amanfo die didwa wo honom enya asem ketwa ene se ko bonkum se ko nifa se ko abrepo junction ho se so me police station anim ho wo de frodi aba Sompa say na de ko airport na about na de ko tafo na de ko yeso me ne mpotam de ho nyina ba be adwa se ya amanfo dwadi a omudi ni so run about no so nya asem ketwa na contractors ne ba be sha ye adwuman ana some performance ntwefo ne madwadifo no edi nko obi so omo say no mo ye ni den ni. I will urge the contractors to do a lot. Oh, yeah, they are permanent costo. Say, so Krobia Omana and Tumpo, Crony, Amani, and here they say, and Ka, Nana, sober for me, and Kai Beginas 9 and 10, no man, Tumpo. And here they a trim pony and this one we say, Nana Baya, dear Namaye. Nti ye de nya se ebeba so na mo ye pe na cho se emra won de aso no beba fam no omonya ne 10 mai e se de okas na so de aso beba fam no yesre no a de beba fam o man enkoso bega cha na se de o ye ni je ho pa ye pe de o ye ne mo no yesre no wa man ye ma mo nkwa fam kakra mai se de be ya eja dwadi fam ma no ye so ne ma be kofa de na ye kofa de ya se yatum ade a me koto na da yo ma sa atum ama eso mo say did you na nana shobo bisem na na ma nani nya abema ho kira ba
so nam say ye kromo ya pese kumasi ha ye femti ya pese wo ye maye ya dana se pa se nyame ama na ani suade hunu na wo ye won siesie ye kromo maye na mom no so sane ya tie bia ya ta na chi ya ta na chi pa ensuo mo awiamu ya ta na chi ya tie de obi ka ya de ya ta na chi enti won siesie kumase ha ya ni so de wo ye na mom ya ni atete fom ton ne ma sei no ba be ye de ye nya ba bi ntina enti ke ye be pa na na cho se oni na yifo na nkasa na summit fo na nkasa na ye ni ye tete fom ye tonton ne me ye so bra no so da so ba fom ye be nya ba bi atina ye pa na cho pa ye pa na cho ne ma no so wie school o mutiti o nya adwuma me baba ko wie university o te ba tani no so ba ma no so twa on so nya legon sikasemunti me mani na ofie te sana na se onwo ne mama ye sanada ye na ati from to table tonto meko ne efosu ne se benya ba bi atina tie de ye don pa don na do pa abusia kumasi adwadifo mu di jawo so am run about ne so ne emu mfinfin nyina ede ko ho se okokeye tie okọ abrepo junction ofrodi aba Sompa FM ha anasa okọ airport run about no ho nyina se de dwa omudi ne ho no nya asem keto ena mampani na nado dan kwa kufuado dia so bebo for mi ne ebuso om se no mo ye ne de nie contractor isusu na de ne mfidie nyina abegu onu mu ene ka mumuru ntumu a om de abegu so am run about isu nya asem keto ena ma ne chese mampani se to sensu anto ayese kubensu no omugu baby omugu mpp de omunya kase eku omu no enu a eno mu de akiri eye deya mampani na nado danko akufuado womo efam na chiso ofam ne mom womo motete fam no enenko ye bibi de boa wo mu a enkebe boa abuso ye gusu a mampani na nado danko akufuado apropoi ene kwa ho nsensem ewa sentimentama se ni kumasi abonten so enamraso ageni owo mraso agefie ma dehye a womo so me abaton pesua so ono abolo se chemensa bunsumo no tua se ne ene ye papa yi so am Interchange abonidi o ya bonidi omo bru no nsuo hia ne nsuo so amemazin na nya asem ketwa so ma dinatam abru papa nua ene oba ye nya ne so mfa so bia so am yakwa nyina sei Interchange oka ye na anwe ne sisi wono no a ye mefa asokra mo from na mpesi ya baba ye ene mampani na nado danko akufo dia so akwakobo for ma contractors si ene mo kasa nwumre nyina no wo mo ebutu wono mo a wo mo kas mumuru ntum no ba ena eba na honorable say chairman sabonsu sre mampani se wedi adawro ma kotojogu fom ensa dansayem de sioma mo awose okuta ne nsa no ntwekosua wo sre mampani se so amede wa babeye na ba bia MPP amanyoko wo makoma so hyepa baako e wa santemantema sei eye kwabri Easter baton pesua so eye mamponten ene no mpotamu wo makwanye enyakra into srema mpeni se wa beya so mi Interchange oba betwa nwumamu a contractors no so ani abre wo mo ba beya adwuma no Oliver Twese nyomu busa ene so mfone ne nche kwa bere isu so na omu nua ba kuma no wonko boa no chiri ene obusa se ene kra no Ashanti Regional Minister no hoye ne nwanwa se mampeni ne nado danko akufo da ba pro wa sentimentama sei na agenda 111 hospitals a mampeni ne nado danko akufo do wosie no ne die e wo soame omo sikurama ene omo bosso Ashanti Regional Minister Amfa Kufuado ankohwe eno omo nanama he se kokoben ene de nde trede wabra so amede wo maya sese kura de wo mo bosso nche bia doctors kura be kwa akogum Ashanti Regional Minister Amfa papa yanko ya fi misrem ye nam kwanso a ye ko se ne ma jo poku prebe kan ye no se ne wa ye no da na ho ase a na foforo so eba nti Mr. President ne wa ye no ye da se na misra na mo da aka mu no so wada roma na pamana ba ye ka kwa break east oh wada roma se wa kwa jani mukura so wa deputy minister ye ko ye vetting parliament ye kobiwa which is 25th that way vetting what did you ba parliament here now so they refer to committee no so pege mu enti no wa ye nsa na bia ba affect ni kwan na affect asanteman enyina abusuafo eso ame ha me ba ye me ka hospital asem me ka nia polyclinic ye nya no nko for the first time in the history of magazine
na nando dankwa akufuado ne penso yakoye hospital kese wo so me magazine ba e bibi emada na kwa brahini oka ne de se ehonso GMPC for Daroma abeso yasene hospital ba ko na bremanyene o ha a champion breso and he started community hospital our bremany na aka e ba ye the common fund kakra and the cabo and the SIF and the Kowie Bremai Hospital no and the SDF for someone or more running my and go for them say hospital no gra me na Bremai ya goton and that's what they say goton so for hospital abusia we ayamraso agani o wamraso agafie ma de so mo so me abato mpesu aso no akro no edom kase a e won my god amraso agami sese won e kandifo eda no saso ye minister o parliamentary affairs won sensem honorable seche mensa bonsu ne te ne nka no a na obobo bonema hodo a mampani na nado danko akufo do abro e de agu ne mpesu aso so ame agenda 111 hospital a wo ma yakra ma sese eduru mo so a wo mo boso na nso ahyanche regional minister ne mpanimfa wa santimantama sei amfa mampani anko amana anko hwa ne hano ne nyina oboso na abusia kwabiri eastern samua na yeka ye chese onobolo se chemensa bunso sire mampani na nado danko akufado se omunu aba kuma no onkyere ni nkore ne mpasua no so no womwa na akwan ho nsam entumpon wa kwabiri east no mobeka ya hyene nso a eno mampani na nado danko akufado aprobo wa santimantama se no oko tekafem ene otekefo kokodi nkomo na nkomo no mu a ene ye nua captain koda woni mampani na nado danko akufado botumai ebusa mampani se mampani waba asante de mu diem se ne amanfo asi ato aba mamo e wa asante bantama se nya asem ketwa ne won pesua bi wa asante bantama se a adehye na kantama din sia wi abu aguso se se manyo o makwan a ene 2024 elections na gise bia wo mampani oba na beto ade wa sam pesua no so no atwea kai onya de on beto ebi ne kwabere Easter baton pesua so wo makwan nye manzo du bia tan ena mampani na nado dankwa akufado ko yano a eno so ho manso aba ho enya asenketwa yenkote mampani na nado dankwa akufado ani ya wode ema captain koda otekefem ene bosha onobu kwesi am akwata e de ama dehia wo mo kwabere is eno so yemiti no problem you do it. I'm saying people make those kind of threats me they don't frighten me. Okay. Is somebody votes for you, somebody supports you, it's because they want you to do things for them. I understand that. There's no need for people to go to my say. And I don't know why I was of course, the mayor, about to decide on the 12 men this year. What was I don't remember. Obi and so and in teams baby. And they the important thing is that we have a responsibility. I understand the responsibility and we will deal with it. abusia mampani na nado danko akufado nkomo ne captain koda koboye wo tekafem so na okobusa no sa dehia wo mo kwabere Easter baton pesua so akantama densi awiabo aguso se so makwan wa meya wonya de ombeto aba 2024 na mansie titiru ene manso du bia ye ogunde wabro unu ni akumasi ya de odidc mo bre mampani na nado danko akufado no ya wode ma ye nuan mo tekafem fo no ne ho manso a aba wa asemi ho nya asem ketwa o na kwesi amu akwata minister ohe rose so ene ye dia so bofom so me na so me interchange contractors ababaye no ene wo srese adehye wo kwabere east adehye wo manso du bia wo sisisi aban akwakonya contractor bia sa contractor na wo ba no na dwuma yesi nyasem kitwa kra woso osra adehye ne se wo mama aban na wotwe miensa pepe na wotwe miensa adehye wo kwabere east ene manso du bia ene ne mpotamum ombo se contractor na bakwa no so a adwuma no be ni dika esiesu omakwan nyina ama wo mu under president Kufuor and president Akufo-Addo APP ye boniaye nia wadum die won ehon na wokuma wo ye ni asentiman grandmother ye ni asentiman grandmother ye susum wo asentiman mu behu dwuma ebekoso ha Kwabere east and west mansun anum ni ade ye ni madwuma sese ye koye wo ho aya ti shaye to say you introduce one major contractor wo Kwabere within the next 3 weeks
Mubahu Eduma Ebeshasia Wakabri, East and West. You will see the kind of contractors who are going to be mobilized to Kabri East and West. I am to your boss. Abusuanti we Rose Minister Kwasia mu akwata ene yete ne nka no no akro no a esa so emraswe dwani obo emraswe dwe fiema de hia wo mo eye etiwa West abaton peso ya so ena ochechi nsemu sa de hia wo kwabri East abaton peso ya so ene Amansie South Amansie South manso dubia ena weni e manso nkwanta Amansie West nti manso dubia de hia ene kwabri East Mamponti ye mabre pa Rose Minister say achekra no na watch miensa 3 weeks na watch miensa contract bi be wura ho na dwuma obeye no enya asem keto akra abusuya ya be fie ni coach wi se ne ti asante mo pepe se jare bobo na bose ya Rose Minister dia ma de she omo kwabre East ene eye manso du bia ne mpotemu ene asante ma de she no ye de kire ne be frato bia no yensisi maso ene moni ewo ho ye twaso ye gusu a ja ene de obofo ene ne ne nam ho apaso mampeni na nado danko akufo do probo ewa asante mantema so don fo ya do mechina ena ekwawie na naso am interchange mu nsam de part 1 part 2 part 3 part 4 na part 4 banitie Dr. Matthew Poku Prempe yamraso dwani owo mraso yefiem e ma de hia wo mo menhia South abaton peso so no akro no a esa so yeswafo a osho meya ho ne ne won sensem so mekire energy minister na Dr. Matthew Poku Prempe kire se watrase afi na ni ko twawisi a na ho ne ti asanta mo pepe se jare bobo e che samasama bi a wosama ne tamfunsu akwa akwoti ehunu se ensemtwofo bi wo kumase a yabo mu pa se mampani na nadu dan kwa kufa ne MPP aban wo mu nwu o manim ase no de ogide wa rehemu se sanim guase no yakopon be pegu ama bonsam e de etampi kwa twene mi ene mampani aso de bofom e wo so mi interchange e de so mra na about so e na Dr. Matthew Poku Prempe ba ya obekasa ye no wo kire se sa manfo ni ma wo ka ma manfo atiase se so ame empesua no a ye ka ho asem no kanetete ho na ni nyina ya menhia constituency ene menhia konsi akwabso ne kai consequence na swami wom na menhia north ewom na bantama ewom na we na bantama de na ate no ho na tafo edim enti wo se wo mo nyina tete wo mo ho de na so still odaso ye pani enti se ne swami interchange ba anse na ni nua pani chemensa bonsu ebe kasa no wono ne dika ba be praprakwam na pra wo prakwam no no bonsam twefo kwadu si akoje bribe ene egu man pani akufo do anim ase e wa santememu massive radio unjeri yo yeri so every support by o be ye bi dia every o ma je fi no e ti na mo mbuzi de aye be bo na adwuma na na that's not for you and then by aye was santimena abai bia ma sada and then the traffic about temporary put me for radio so di FPP about them so just from interchange and just from interchange the money as santimayo Mukasa muwe and then from the interchange and the yep was a point. And a big grand be never about what we have fabric. As one sui, now what goes and joining that concern radio. Other guys that never had from the interchange. Now, I know other social from how your hands from interchange. Now, when you say social for me about it. Omogwali disika. Omosi mutie ademwawa. So o starting and so Sompa from say we see our fear. A chance I will be able to say that na do that so be from no. Ah o kwa garden no. Mambo bia na da obi mani concern radio say and there is so be from cry emotion. Abortion no say answer na that come for no be free. Obesi every abenda no so no. Na interchange the was swap. Dey be ni Ghana. Dr. Matthew Poku Prempe dodo no a esanmane se na po na yete ne kana busua yenkwa omano so e ne ye kweti bese for professional konkonseni a mampedi aprobo kumasi wodi ni pam ba bi obefa bia owura hobie kwamredu ye ne no enkodi nkomo kwa majoy
Maybe I'm a Jew, so I mean, Yenim said, Naman Pedina Danko for the near soldier for near Possi Focosiano Pano, Eco Boat to mine, Ufrio and no buy, so I mean, interchange, or they are sober for more contractors, so yes, I'm a copy in Suta. Now, why? You, Lydia said, yeah, where the car can wear Pepe now. A brown company, a buyer, and it to be in war. As from about years or more from you, your sign a DNA at trade. Suta Farmer also Empotemha now. Lydia, educate buy bedroom animal, not an animal book that a train or my penny is answer at the Pepano Yama or more. A idea about pretty kind. Yeah, Lydia's home assembly proper or my penny nominal so local government. So Abayadiama Priya, and I said, mention on it to say, Fiji, Nanumu and Nanum Abuga air transfer my penny, but never be travel, Mamusita Baya. If we never are on bet me, Eddie Dano, a year, Amanabo, mention said, yeah, we say, and what you know, Lydia, you know, on my penny, the Afutuka cry at the mine, a mention said, the idea, dying, we are in Catano, or Papa Monia said, every common obituary, a CCB, our my women, na upward, the memoir, or ye, and into the medical year, or Momadia said, Daniel Misaki. Bekesi na abua maintain and it's JP between Apostle and so Yamwa. And no more any so yet any 1T1F. Now and also a coso are Nezo Mediano Ayakama, Ewa Hanmuna, Ubesha, and no more Nana Yimbra. Alan Jamatia on a great had Mediano so at the edge said. That 1D1F Ruba Santimante Muhammad. And I gonna hang my grand. Come on, said, we go, yes, you know, a quite new year, not something one guano. You know, I 55, and I almost I can. You know, I 25 or so, and as I be, we have a come pretty another year, Juma. Now, if you need to, I can see the idea who, you know, if we saw a cost winter. 1 hour, do one, sir, ever shake with yes, they are not home back. I bet what's that became a cost for Omuna and Dana is beginning to be enforceable. And woman and one side, and in one forward no more. I have been done to be enforceable. I know so, and I get any and so a trade. You get back at the one wire and also so about penny I will get it. People who have also as a car woman, and you see a unique of a quick and said, yeah, air possible are no so near Yemono, a quite new crack, come on, so Abuama, Menzies, or any idea for Papa. Now, Sidia, I'm found with a decision and so be great, and if I do a book come fast or had more is your brand to Hano. In Yemono now, Bushia 4 won't put him what the Abacreda, Ababacribina, a new and Nana or take them before in another well, could be, or they and several credit to my name say. And Chekra, and we need to say Toretia, school, secondary school, Wahano, Yamin 1 5th year, Nanka, Yadia, a workum, a Mofra, or Mukustua. I don't know, Yadia, Danka, a workum, the Padansus, Persia, went to me and yet. No, be a command. Now, a no one another two, or more or my penitentiary, a man mentioning a member. And for far as them for their answer, and I can have been a week 9 years. And it is a competitive good that or mobile should know be did no massacre or Mukruano. I wish I'm take a crack. Or more at all, only Menano, open them Quanoa, and Yanoswa. Now from Abbott or Munsa or Muso, about your music in Nantinana, or Mampeni, and Fred, Roma, and put them one more in said a Baya, and one personal, on the Dijan more far, on which me and your musica, and on the other one task, no more day, I had your which media yet. And we met in Sabria because you are, yes, Quaswa, and Nam Quaswa, but it is Sabria in Subrana at her Nansono, or Mampeni, a cut a year book master. If you are assembly halls, but that is Yanidoma, and also a Hormona, yeah, on to Edihono. Yes, it me a real crack, Lydia Zabia make a idiot, or Mampeni, every media bidding war. If you talk about man before so had my, a dear Niatre, Master, Yeba.
Kwa mi nyankopon fa mombra wate nyankopon fa mombra onye motata no nkrom okode ataban so no nsamfo mo medru kumase asumdwem yenua kwa mi redu ene ye kɔ ne nkyɛn mampani na na dodan kwa kufodo nti oba bewie eneto no o Prempa Assembly Hall oba bewie eneto no o Prempa Assembly Hall ene se NPP amanyo kompanimfo nyina sie ne mo kasei wo mo ewo kumase ene General Secretary Justin Kodia Frimpong lawyer ene Henry Nana Boache na B o ye national organizer ene national chairman so wo mu nyina ewa hase ya NPP amanyo ko no wo mo kyese wo be don ko no a wo mo de card foforo bi ba bonten se sa card no nkuta bi a ontimi nkogina ba bi mfansa enkusu bo so nkoka se wo ye MPP ni sa card no ho dwabo ene ho dwumedie ena mampani na nadodan kwa kufa de day ebewie na probo na ne day e okumase abonten so nti omonam kwa mu free nsu tebe die kwa mredu yakopon fa momra bibia ne ebesa ba mo nche ne busua yento akase no soma mo na yenko amano so ne nana mbia enkodi nkomo Ghana Highway Authority Retired Staff Association womo ede krata kwa akodan osofo a ohye yakwantempon ye hu nsensem so ma ye adwuma somo no Ghana Highway Authority mpenimfo o masum wonum o my Ghana yakwan yetete wonu ma yesia media makwan de emu ntokro chabere wa bi anum na potholes ni ade sa nyuma ne nyina no o so omuye bi no mo every year ye nyene besi na bantu a wonum ka e mare hosem ewom ne se yesi bi krasi kan nhyada mrusu bia na nso aban fi wonum ye ne nanankodi hu nkomo e no ncheche mu kakra nana ya mo adwo Rampacho Majoso. Yagiri sempom ye nana. Yaminadu. Ye de Awurade ase. Nana mwasemi pa no cheche me mu ye me de se agya me bone tofa. Mwasem ne pa ne sei. Rampacho asem no chetia ne say. Ghana Highway Authority. Ya ye adwuma ya pon abafie. Ya ye adwuma ya pon ya abafie. There will be a routine maintenance work. And a binum abobosia. Aquaquay edumani. Bosia moko boy of the Koy Jumano. Beppim ne Bosiano and Timwa editing Huma woman. Quite a copy. A free 2019, Beppim the Zia New Cafe. Yentia or Moka. And my sebi. A binum quite the Huma of Ephraim. And a binum Jobusia gra attitude. No vanity baby, baby, my friend schools were Ayabas. In the band is there. You call meeting and then answer. You know me as a was your bomb that be Ebra out. Now, in the trial chairman of the road plan secretariat. And it will in the stand now. Or when I won't trace the cano and farmer, one more I year, man. I will musikawa a bio. Sabi, every 2019, Beppim and Nano. Sikana se ondo kwato back of Sompa anka interest kakra beba ho ndo omo hwe no omo ntwe interest kakra wo sikana ababada ho no so because contract is the highway omo ye adwuma na ntwi ya gi bibi effect interest on delayed payments ndo omo for the same enfama wo mo aye SMC na ye ntwi a omo ka ndi asem tuatia na se yes se sikana ato ho atem 2019 bepi mandem ye na yintia na every yasem tweet na wo kabrofu bi se yesi routine maintenance works eno ya na eyede ade e na moye pa chechi mu e ne rempa cho routine maintenance na ye ka no ensure airto ene ade ede ehia ekoche go test ekwan ni nten bobonkum ni nifa ohia na efu obehia na bridge emu asi I was saying, I am a ye. In the area, who says that no abattoir. And cannon, what would is Capabana, what you mean, Nugrapa and Sana, or Maka Koyedua. Then I'm a GNT. And the buyer, one, but the woman who deals with Zuma Bosaka Canoma by Yemen. Now I'm going to say, now a who at the piano a child. Sabi, I'm Mentica. And to routine maintenance, kwa ngado da do go temo yi bridge emu esie mu se le be mu beda ho na ekwan no beda ho fine sa na de no na masemi Rose Minister Kwesi Amoakwata honorable wate ana wate me rampa cho edidie mu a
association ya true letters be me nsa akoma kusia mu akwata si ya pese ni behia ni ni di ta temi hu abobo ni adwundwun ho ekwa ebetuma fa ya e di asomdwe meba ya true kusia mu akwata even acknowledging our letter say e bia yenza ka letter no be bia e be frɛ mu ana bibisa e bi si da Ejirana sese mu ye ni deni said letter no akwakoto chairman of the road fund secretariat nim yeah say obeka bibi actually the copy of the letter local committee chief of staff office of the president minister for roads and highways the copy board chairman Ghana Highway Authority the copy and a chief director minister of roads and highways the copy and a chief executive and Gaza highways the copy so no omu na enwere wanka omutire mpam no omu hwe kwa beba so aya e de asomdwe beba na wo de yemfa wonsi a ye beba presa mpanimfo ani abusa won mo se de enti na mo nkrata ya babedi wo manim na se tele omo man munyi ye da se no adaje anwumre wai ye da se piriwa yami men amwa na ejwapa mo ya mo nkoto ye baye yo amen abza for nana ninsin emia national chairman na oda Ghana Highway Authority Retired Staff Association ano ne nyina osoma omo ede somo man say ye kwa ho adodo potholes we bakwam yo mo kwa akotetare mu ene gates mu mu yiye ho adwuma o ma ye besine efi 2019 ye ba ye ntua wono mo ka ene o cheso mu nuanom bi wono mo de ho adwendwene ho arewo ekura wu a omo sere kwasia mo akwata se so obakumase na obie so me interchange ede ya so obofo mo a ombesere ne se wontwene ne yen no mehwe o mu no nti o masem kakra emfa emma wu mu abusu ye de mo ko NDC amanyoko no wonoma atena ye na NDC amanyoko no ye de mo ekomu no mama no twasa amanyoko na ye nhyehyɛ ya omo eto aba wo manta mahudo no ma ye wura no mo a omo ebetuatua amanyoko no se ne beye na amanyoko no beja ne naso kire be nse subontim koko na afa ne ya pese ene na de gedon papa bi efra eyi akyea e de akonkunim dim 2024 elections no a eba no na nani akwese bone ka ne se vete no ebi koso wankrapumpire mantem a wura no mo pe party no post wadie womo edosodoso wonum afifi womumu ehwe se fini kekawa bi ani ho a na gese ye pene so se kwai na etwa ine ne yesi ayine fo nkonkonto so aba na nipa benso enene womo dosodoso womu a womo age womu nyina atum na twatwafo pani demand isi amanyoko no awon krapopune mantemu honorable Theophilus Tetechai papai na niasa bidibio se etwa ine ne yesi ayine fo nsanfa post no ma no na o kire se na dwuma papa a waye ewo ndisi amanyoko no krapopune mantemu ama party ni mo ya kono a edomo agitwi aba party ni mo sese no enya asem keto no ugide wa rechimu se delegates no ebesa so de tumi ama ne bio me kan say me baye no answer me be free region hanu as regional deputy secretary ya jawo mu 21 seats na me ya ma adwin say mesa be bio mu no na omo giant 13 seats ene ya the seats no asa about 20 na ni American children supporters ni nyana ni say ejuma no unum ejuma ya anye dede ejuma no ya no wo kukom ya akọ practice wa bontin enu sa na mimi ye mejuma me be ye your regional office no secretariat no aye functional 7 days in a week 5 days in a week uba office anu mo a me ye mejuma party for no eni me nyankita hodie me wa ho guase e di ma party for me nya botre ma party ni bia enti no ema ejuma no obi ati ejuma na se so for we honorable Theophilus Tetechai ya o ya chocho for penny demand is amanyoko no nkrapompre mantemo ana na ochechi nsem no penny Ibrahim Jaja soso eko say ento no so aba no me first vice chairman MNDC amanyoko no nkrapompre mantemo no kra de say yesi obi ane na nsia kan wono nkwa na eko so nsa brobe no kasa kakra de kire Sompa FM nsem twefo Signal mini send ama Greater Accra NDC4 any the floaters voters ni say onyankopon boa ni ewie internal election ni nyina ye ka tro mu say 20 seats na ye gi ye no ye ba be add more seat to rate ejuma na ye no ye nya lapses kakra say ye ba be correct your mistakes no be etimi akwa more seats in Greater Accra at least
yɛ de 60 bɛka 20 ne ɛwɔ no 20 ne de aso me ɛnyɛ ade a yɛbɛgyae no abusuanti wey ndc amanjoko ne fa wan krapumpene mantema ho bo a wono mo ye e de akora 2024 elections ni mo na ye koye no mo to aba o mantama hodo num no ma yimpenifo betwa amanjoko na no krapumpene mantemo de ene de ani kodi achi kakra no ye mfiri krapumpene mantemo ne yemfam ntufa se befo bia ne ho ye ne de yemfam nkopia hafo mantem ne mo na adwadifo mo SUTV South abaton pesua so hafo mantem ne mo no mo sere mampani na nadodan kwakufor wo chema pese be ma boda ene mpenifo kroma se ne empenimfo atwetwe wura pepia nkomaku ne ani ntini a ye so mabodwu se mungi tu adonko ema ne ye nyinara omusu agu omuso so muncho mani ye no mmehwe wo na dwadie ewa sutifini ne mpatamu wo mo ebre pa na oba pani ahwediem Traders Association wada no se oba hima na na madufie ene ne so mpefem nsemtwefo bonkoma wo kire se na nsei nso tutu atutoi ene so akwa ye dadwene de ama wo mu a eha wo mu pa wo mu gya no so wo mu tim no ense da nya dwa papa bi onye omu nyina na nya baby partner ti ama omu dwadie no ehun sem aye den e de ama omu pa so yi mo dwom ha yi bi no problem wa bebre problem ne se edwa ye mprem cancer fo mprem na mu sha ho kire wo dwom ha pa se aduane de nyankopon tumi nti aduane aba na nti lorry fare nti so me aduane no bo no ye de sanya no nko ade a ka aduane de nka bi wo dwom mu pa na se nipa na ba so a wo nya ba bi ntina aduane mu sha cancer from pa na kura na ma ba ma hu bola nka bo se bola wodwe mu pa se ye problem a e wa ha pa ne bola ane apra na ye mpa na wodwe mu am se enso to a e problem fam wan se e kwa yenya secretary of family enso to a wan sa woni ma so na be se woni ma iso so ne ma nyina e fi bato wo tie mu dia obochi makata so enye wo hwe but enye se fam se ye enso to a ho kire ba babo se bia be ko no wi a mi mu odi beba e ga na nko e timi tu kwa ko dibu a e ba bia ekoso ekonkai so mu ndi ja nyankopon adom so ba na nya no bedie na nya aka de be hwe o ma na da sama nyankopon ndi Abusafo nti wey adwadifo mu gu SUTV South abaton peso aso hafo mantem no hwidiem ne mpotemu ena omo checho mu nsem de kire ye ne yento aso ne yemfam mfiri hwidiem ne yentu famra Kumasi abonten so na Kumasi City Market Traders Association for ene omo do omo hia sema to dwama mani tua se ema no omo di dwane me nuane mo ye omo di dwa wo Kumasi ketia omo yo madwene so omo kwa akoto ba kwa impedimfo a ebeda omo ne koba se bia bibi na eha wo mo atete ni atipu bi no omo famu a omo akomo bom se ya frukromo ade no mo atu ho na mo na bato no ene mu nsem bebrebe na no ne omo che se omo de so omo fifi mu didi mu ba mu wiwe mu a omo mfa so bo mo bia de yakoso omo bato no eye kane mawia na ohwe Kumasi ono obolo se si bia na waheda ede ne hwini wurewure mu a omo bato na kwakoye bibibi kasamafo ede makuoi eye owura Michael Edu Jamfio ne gina ne nuanom nyina na mu a ene ode sa so bo wi ebo ono obolo se si bentwi enti a ye kasa no se asem e wo ho na woni adanse a utwa asem no bi na wo de aye adanse yenim se yewura ose asibe woni sa enipa yi a enne wo mo se wo mo de yentom so aba yentimi entu wo mo emfiri edwayi eso no woni wo mo na ehye ase ehye ya ye ewo kegeti a ewo sa edwayi emu a enne amasa wo ha we se enyina aba no na odimu akotene epa na yenim se wo mo so ene no ewo enkitahudie bebre enti se wo mo asore na fei wo mo bosombo na ofei wo mo de bo yewura sampan no efise sombo no yo ba bia efiri a wo mo na hye ase enti se wo mo yi ose asibe afiri mu na wo mo yi management afiri mu na fei wo mo abo yewura sampan ko a esombo a na yehunu se yewura sampan no wo ma seda na wo mo de no ato tan kruwa mu ya wo mo etu saa anamo no na se ye akanfo ne bu be o se ye di mafa anka atechede ono ne fa obofo kane ye nyina so nti a ema ye ka ye de yewura o se esibe eho abamu no eno no Abusafo nti wey adwadifo mu gu kejeche o mabato na nka eba so na ho nsema kwakwa epinu a ena mo chese nsema eba banyina no o mo mfa ho sobo mo bia so no bo se sibentwi ena o mo de sobo ebo no abusafo ye nto aso ye fri dwaso nsem no mu na afi ye mfa mo enkogumasuan mu sema ka hye ne so enra ye de betu manim si ye nua kuma bi ye ba ye nana bema abemu a wodi be 14 years ya BC nso wa ye manisha se enra no wo twro bie e wa twema ngo bie gya no for baton pesia so
yesi okɔ school wo fufuo DA Junior High School na kwada wo siana de akɔ exams no odro exams or na watch exams no a ɛna ɔse sebe mpredua seja na yɛmo aka no na waka kyɛn vigilator ne sɛ ɔma ne kwan na nka sebe mpredua se wonko gya ne nan na vigilator ne so ɔma ne nkɔ enti mɛkɔ me ma nkɔ no mu ya ne sɛ boy no sebe mpredua sa wane nie gu no ho ɛwɔ exams hall ho na busua fa re ho sem pa so we video no a ɛda ye Facebook no so Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM video no o hwe ɛda so sa ba mu e se ne osi gina wa ne mu apagya ne mu amia na 14-year-old boy okwa akɔtwere exams na ɔse ne yɛmo aka no na ɔkɔ vigilator wa aka kyɛ ne sɛ ɔma ne kwan no nkɔ gya ne nan na ɔse kyenkyen ɔma ne nkɔ na sɛbi akɔda no ane ne agu no ho ɛwɔ exam center ho na akɔ ya rehosem unit committee chairman a owo fufuom Roxy Ntiamoa ene kyerɛ asɛm mu ɛde kyerɛ yɛn kwa ba ko yɛ sɛ obɛkɔ toilet na dan a ɔmo yusu ɛtwɛn so hɔ no ɛyɛ abansoro ɛto aso miɛnsa ɔmo no wɔ second floor no nti time a invigilator ɔhwɛ so man kwan sɛ ɔnsi fam na ɔmra mɛyɛ ne ho yie no ɛhɔ na ohyia center hɔ supervisor na ɔhwɛ sɔhwɛ ne so no ɛna ɔsɛ ɔma ne nkɔ ɔnsan foro soro so ɔnsan foro soro a ɔforo soro no ɛna oduru first floor na odi a nan egu ne ho so ɔnyɛ vigilator na vigilator for no supervisor no ɔno na yɛ saa nyambra asɛm no nti sɛ ya me ne ɔkasa yɛ maba barakasi senior high hɔ a afei na me ba for inquiry saa behunu saa teacher koro no ɛne deɛ nti a ɔyɛ saa adeɛ no Abusafo nti we aye unit committee chairman o won potemu on mo Roxy Ntiamoa ene oni edin koma wo kyerɛ sɛ nokre nyamianim ene bonsamati kosare hosem no esi ɛwɔ Barakasi Senior High School a ɛwɔ atwemanwa biagya no for baton pesua so na abusua asɛm yi yenkwa oma no so ɛ ne yɛne opani William Bodi enkodi hu nkomo yobi a wabene pa ebanguma sua ho nsensemu a wakase mpunepunu wakase nhye so ɛhye yɛne ne nkodi hu nkomo opani ma joy Yenio. Bigidi sempom ye. Oh, ene yesienra. Ye de awurade ase saa na beyo. Na opani asemi mote se Educate Ghana Institute mpanimfo mote saa kwadai abamu yi na semi na se mote a edi anamo na mutu di afa ho. Ayo maminchia one wahefo. Yeah, Educate Africa Institute yate akamno. Na a very unfortunate say a well trained vigilator ubekum kampo no osan ye teacher ni akola akwa sponsor vigilator no was said say you are ensuring the comfort of the examinee at the same time ensuring that examination malpractices will not occur at the center, but you are not there to maltreat or infringe on the right of the examining or the case who are writing the exam. Minia, the hour when I say, a colleague, wako a jana guni home. Social a stigmatization ever become so. A school for no swa or no more any school no, any from the da. I idea about forever because. Me am here. Me kai there. Me throw a year exam. Baby, I'm caught for no. Any DSP na me kai. Oh, na akola eba be se obrase. Na sa wo de ne fata antike mu a o tinebi. So no obey titani a. And then I will pattern for no so won konko ye entie obi. Your education no your man is a punishment. And so education should not be run in the form of a punishment. We should rather help the children to discover their talent and gift and also help them to manage their talent and their gift. Okay. In order to create their own world after school. Now say, yeah, the woman first answer to all the exams, is it between life and death? The Akolani si woko jana, oh, there's only niya. The AN say, ne papa munusa only Akolani niya, uko jano. Now I'm on the 15 to 20 minutes, 20 meters, distance. Say nekoye na mijina atwen. We na set time a we dey man be 5 minutes 10 minutes na so omaya. E na we tisu ko here ade ko ye we put the bema. Etika bema betima kogya no. No correct.
Is that the thing that you're not allowing? Tell me what good one month on intentional. We should arrest the vigilator and prosecute him or her. Okay. Eti one anop nipa binom a na omo call for the arrest and prosecution of invigilator na eya adwene se enne ne kire ye nkoche sa invigilator no na yemfa no nkogina emrane ne mu na omo ya adwene 100% Educate Africa Institute here they release about bonten say Ghana Police Service. Fortunately, they are part of the stakeholders. Our running exams. No correct. Ministry of Education, any Ghana Education Service, they should arrest the invigilator and prosecute him immediately because yet me share masadi way and twaso. Yo. Mr. Wadudi miemfa unsia ja enkomo we china ye guso a ye die na edu baby ne ye bese hia wa ye bese aba na so bi anwumre ye da se pa ene wadaje wanya dia ma ye busua we opani William Bodi ene ye ne na akwakodi nkomo no wona epani kwanche for da Educate Africa Institute na busua behwe abamu ana ye ka ne ho asem no ewe TV so eye Sompa 93.1 FM wo Facebook Sompa 93.1 FM so hwe abamu e oyamfana ni mu ama so hwe ne nantu ene se ne sre esi abobo yi ni ade a onye small saa no okotru BC exams na sebi mpreduasa wo se ne yem eye ne ya na wo invigilator no obekom kra no so ye batan yo invigilator no a wo hwe nkwada ne so no ye batan wakache wo mse nkwala ne bia so oden inti na wo ho no kenya so oden no anke mfa se be ye invigilator asofo kra kwetwere exams ya ye man invigilators kuko gina omo so ndu ko gina ho no na o se ne yam ye ne ya no na ne nkoi papa be ma bi no ne ko no to kwa akogya ne nan a owie no nso ama meto aso na hwema arehu semisi ye yofe enti Educate Africa mpanimfo hwe ne mu se ye beche invigilator no a ohwema sa arehu sem no eto akwada no na abusia ye nto kase no so na yemfiri sa arehu sem no so na yemfomo enkwase mfuso abusua eho ne yetete se yesifunu no so wanya niu so bi de kotu no so ye de yo so tu ye so memye ye ne Prince Linford enkodi nkomo Prince Majoy menya mejo so megiri se mpom ye adumara kwa ye de radio ase Prince Shem we mu efunu no na owu ye no ye kosie ye edi 57 years ya na say obewuo no no edi 57 years yo menya me da se ye ma me ana ho aba ase mi na edin nim no ya Linda Obri Akufu eno na edin nim 57 na wadie na maame no according to nikunu o chese ofiri mu wo Accra na odin be hye mu Asenfosu St Francis Hospital nti last March ni mu na o chese maame ni free mu nti bububu na no ananka September 30th last month ananka no eso ebusuafo chese o ma betuetua ho ka nyina our hospital over 18 million etutua ka nyina nti 30th nanka ne baso ifere na nyimre yomba ya betwen ya mocheman se wo hu emu no ema mo koy esa ba Saturday na nopa betwen ya ma ne bo 12 nti kopi mu ho no na se the hospital mpedin fo no be kan se enipa na yera omo hu ba bi emu nafa ema eyense bebre aduane o ma no a enipa o mo aba ene ye nyina na se akoye kam ye mo koy na no na ye de ene tutu fo mo am so ye mo hwehwe mu a omo sere mpedin fo no se de aba no o ma dia tu so ma yan so nti omo na otwum yi no na otwum yi no mu hwehwe mu a na ababeto dia se na Linda fu mi no ena na da mo chi ho no ba ko di 25 ena ba ko di 57 na 2 weeks ago ena obiemu na owo asen ade mra Linda ba ko a 25 years no omo be yi na sesa ye na ba ye nti the 57 years no a abusuan bia no na mo yi ni ma 25 abusuanfo no kosie no asen ade mra 2 weeks ago kra nti e ba sa na wo so mo ye tracing eko ba ka akohwe nti mkoji court order ekopi mu ase ade mra ko bie na no so kohwe ya na ese maame 57 years Linda Obri Akufu na omodi kan kosi na ase ade mra dadaada nti e ba sa na ese mposifo di akirima ye de adaka kokoyi maame free nanim ne ye de Linda Obri a no anase Linda ya waka wo mochi ho no ori 5 years ye de koshim nti na no na amamre ne amade nyina ko so a
Omakwa kutuni fa asan ade mra na kopi mu nua akwa kwasie no nti se mote ya na saa na tie ebusuafo ana hospital mpedifo no e no mchese mistake ni ba ya wo yi 57-year old woman no e ma ebusua ni di kan ba ya no na enyo mo de hye na nkofo bisa se mo de hye wo 25 years nti ede da na ebusua pani ama mehwe anhwe se bia mo de hye 25 years e ni mu anyi ne dodo eno ne question e bisa na nso ubisa unya nchiri mu bia tiposi fo ahwe emi akwakutu maame no a yɛna kwakosie wɔ ase nua baabi a ne kuro mu firi nti wote a na sɛ ne tie no Prince hey enti na kyɛ sɛ no 25 deɛ ne yɛde ma we mu mo kokosie no na yɛ sɛ on bɛsa akɔ yɛ yie foforo akɔ jensa abɔde anasɛ on bɛ ne dai 25 years no a almost sign yɛde 57 mile no on deɛ ɔmasie bɛ 3 years ago kura yɛ ɔmayi awie wɔ ase adeɛ mra dadaada ɛna sɛ yɛde original ne brɛ wɔ mo ɔmo gye original no on bɛsa deda no anasɛ ɔmo bɛde no akɔ sɛ amana ni ma na nka case die ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo edware no ɔmo kyerɛ opreko ɛna ɔmo de adaka no ɛkɔ ɔmo akyi nti ɔmo amfa na nkɔ fie bi kura ɛna ɔmo de twɛ mo kɔ asi hɔ ɛna no a yɛ maame 57 edi ne dɛm no ɔmo de no kɔ hyia mu no ɔmo yi 57 nti 57 deɛ no kura no sɛ deɛ ayɛ nti ɔmo ansa amfa na ama mo akyi bio nti ɔmo ama ɔmo akɔ sie no afei na ɔmo bɛhyɛ da hɔfra de abɛyɛ yie no a we no sɛbe ɛgye fun na wasɛm nti ɛmo no mmienu nyinaa na ɔmo asie ne mom 57 years yi na afei na ɔmo abɛyɛ na ayi nti 57 ne yɛkɔba yɛ ne nti no ɔmo ntimi a ne da no ama amafo sɛ abusua bɔ odwa ɔmbɛde bibia wie a yɛtwɛn sɛ yɛde mo bɛba ato mfa so no ɛna yɛhu mo no Prince yɛda why yo Prince yɛda ase abusafo yɛnua Prince na ɔbɔ yama na ɛdi firi asemfo so abɔnten so nti funu no a ne yɛteteɛ sɛ wanyane no sɛ na nyɛ funu na nyane na mmom we say wrong buy you say wrong placement you say wrong nti funu baako yɛsie ne mienu ɛna baako so no ya ne da no nti ne nyina no isi wo abusuafo wei ɛyɛ ne yɛate adi firi asemfo so abɔnten so yɛmfa kaseɛ ne nsi ɛma sɛ kofori ɛne asɛm de yɛmpɛ nipa da nipa ɛna ɔde ne ho bɛba na mum so mpa akyɛdeɛ no abusuafo afe no so kɔ awie yɛ bio yɛma awusia yɛma akunafoɔ no yɛmfa sedeɛ ɛnhyɛ wɔ mo mfuno mu enti ne wobɛnya bia sɛ yɛ mo sɛ yɛ anwa sɛ yɛ atadeɛ sɛ yɛ ntoma sɛ yɛ mpaboa biribi bia dasani ɛma na setenam yɛ nika ɛyɛ fɛ anika bamu no fa bɛdom so mpa na saa nhyira wei no ɛma so mpafoɔ koraa yi ɛnkoa ɛmfa osusu bɛgye bi so ɔte ase na ne awurade ɛntentam wɔ ho na mogide wɔ rehyɛ mu sɛ nyankopɔn no a wɔsɛ hwan na ama ne bibi wɔ abra wanhyena nan mu no adeɛ na wo hwɛ ne mu no obeto nsupa gu so atwe de abrɛ osisi a sɛ yɛ sika na wɔpɛ sɛ wɔsɛnde a mobile number ne nie mobile money number no nie 0598 559802 0598 559802 edi ebeba Terra One Media anase Blessed Foster Terra One Media anase Blessed Foster edi ebeba no mu bia eba no awoso na ade atum abuzi ama memfa eyisie yento aso yi na kofuri emetena se na ne yete ne se asuna kontire busua pani opani kwasi nkruma kasem opani Edward Mensa Jemfi eye beza wo kasem oba pani adwa tebi oba pani akosua bi ene ante azumi omunyina wo kasem Kwadwo Mensa ya dodo na afre ne se Big Joe wono so e wo kasem omo de areho ne osun ese adofo ne agyamfo se womo ade nyina womo papa omo nua bema omo wofa womo nana om bibia eye Corporal Carlos Alidu Giwa Corporal Carlos Alidu Giwa ya na dodo no a efre se eye Amadu Giwa we front man tintimu a odonfo ya adom a womo echese na yie enhyehyeye eni odonfo ya adom a October bosumi ya yewumi ne de toso aduonum ekusi ne da etoso aduonum yensa ene de akra betumpam na adofo akwakosu ejam no akohwe na ni echi akwako jam no kra ewo kasem abonten so na ena owo yen papa Carlos Alidu Giwa eye oba pani akosua Monica ya ono so ewo kasem enuanom bia ewuja wo mo ho ebi ene opani Nicholas Anderson owo Canada bonte so pani Isa Mahama eye coordinator NPP kasem Madam Hawa Rahman
ewo Kenya si Kumasi opani Ivan Sapia dodo na frene Amos ono so wakasem na Betty Adam so ewo Swamemezi enkwada anasem ema uja womo ewo chiri ebine Mahama Isagiwa wono no ye adwuma ewo Ghana Education Service ewo bole na Karo Giwa so ewo Asonoma so Roland Apia so ewo kasem intomo de areho se ejamfo se odomfo ya domo a October bosumi ewumi ne de to so aduonu mienu kosi ne da eto so aduonu miensa eno de omo papa omo ewo fa omo nua omo de nyina etumpam na empanimfo se ono anko beba na ma yi baaye yesusu akwakoye nkoja tomo tunsafro bibia sade kese na ato manu ne mebo omo na omo enyi emfa emfiri ho abisia mereka se ni sia kufuri tenase asem de empeni pada da bia nipa na bepene ho asem yesamfo peni ene asante ebo a Benedict one sansem no nyina mamie mambe kenka de mamo asem ba kira ne nyina nanim ene ekọ medin de yabo amali bia boga mrante ne maba wa omo Sompa FM newsroom Kumasi ene sunyan ene yedo mase odon for ya do me kira no pa ye bebo no afro mama kosi amamfo nkro so ye besa de aba be soma ho kwan so zene enyume ye ne pepepe ko furi ase woni ma ye fe enyumere yo woni mi ye me fe pa kwa akotena se ya hwe TV so woni kraw Sarakoba becho Sompa himo becho Sarakoba azavo ko furi to aso Ye ofo kwaku medase one family clinic ho am ko ya mama hu se ani da so ho mo bibia wo yare bia e bia na wonya nhia wo gefo ene wiase nyina hu adwuma papa one family clinic eye eba no honam yawo de yesisie wo to ase wo na ye sifam se ya wo ya e wo wo sempane e hyehyw wo tia fam a na ye tofo na ye titiriti stroke na chi oni paduane fa yawo e ya ma osisi achia wo chi na yawo ya wo kon wo nyini mro so enso nante ya ye den ade se wo kuta poma na wonim se yade kwankwo etimi de yawo ba ye nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade no wo enti hyene nso se yawo ne ba e ma otrimu nkoto aduro no ma ne ngi nsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ni nyina na one family clinic wo hunim de ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwan ahodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus mo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe mo kira kwan wo Kumasi patase omo ben brother man sport wo estate junction so ha afei omo asimfosu twefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com one family clinic the pain expert one family clinic abusuani nyina ya resabia come back. I dream, Quincy. Abusiafo na menimu dwumadi a eba wo kwa mu fiti dadwada akopem ne yewada so wo Sompa 93.1 FM no ya pone dwumadi foforo kora a wato ne din I want you back me hia wo bio bribia si ama adofo ne adofo ntamwate awafo a modom ho na so bibi nti mo mpamani mu ahwe eba wona wo maame ya na so papa ntamwate ya wo pese mo sa kabo mu ana wo fomo dofo bi wonyanka wo besa kɔ ne nche bio I want you back and yet yai edaye wada bia enmre no nan akopem no nsia animdifo besi nkonwa ye besiesie wasam ne ye de yie enso ato yie I want you back me hia wo bio bribia ni afra homan 0244 80 96 41 0244 80 96 41 I want you back me hia wo bio Taya sisi de kwase wuo ku ade a eno ane Sompa FM asem pedi padwumadie so asa minu ya obi bu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ane asem pedi padwumadie so Sompa FM na 3.1 ya sema hanu bia ofrem rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa nye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 asem kesi bia eno ane mrante ni program so ya back Sompa
so oni pada sani eden krama di na chia wi akete okope kusi ache no so eden krama ifo so na sa nya ye fiansa no DJ begum odija gum na sa moana odi mako be ka ho na so wutra nya ye na so kusi ambe na problem ya na sa mumpe ni po ni pa no ase asemo we ya empe ni pa asemo mpe ni pa asemo mpe ni pa no ase Obofuo bi ko wure mu tabane ochiye wenya na mbia wa mahu bra oda so ko nanim ebra ko nanim na eno te ya ni bi se eto adwumo dada bi se asemu be oyi pa na bana wa sompa obofuo ya mahu bra oda so ko nanim biam na onkonko ha say achichidie ena obo gitai ena na yerenso etudumudi na chi say asemu mpe ni pa okay asem empeli pali pana ho asem eyampo wadasani no a ena kopa asem edeman ho asem ni fie enso be kwa akohwe no na wakope asem ede abafie eya asem papa no so abapa ho sima edu emienu bronya bosom ye toso edu ne da toso edu enwotwe enene 18th October 2022 ena so ye da akropo twedi ampomba sayi adom abo na uhwe